Kyɛ maa Kwasi Ntimi mo akye. Yɛ nua, me nua. Na mpom te sɛn? Ɔbɔ adeɛ adaworoma bia bɔkɔɔ. Okay. Wadaworoma, nkɔmmɔtwetwe bi aba na ɛho abɛhia sɛ yɛbɛgye w'adwenkyerɛ because wo so wodi chairman nkyɛn. Mo chairman of chairman no, sɛ mo nyinaa maka bom no moayɛ kuo no, ɛdi kan mebusa, regional chairman bi a ɔbɛba bi a ɔyɛ patron anaa? Dabi, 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 yɛ kuo no nyɛ saa na ɛteɛ. Yɛ kuo no, mɛfa m'afidie so no makyea mɔtiefoɔ nyinaa ne NPP foɔ adehyeɛ nyinaa. Na deɛ meka ne sɛ Chairman's Association anaasɛ ekuo no ɛnhyɛ regional chairman ase. Yɛn me bɛdi chairman 205 or sɛ 204, 205 na yɛ Nana Sɛ Mensa na ɔyɛ Manhyia chairman. Nana Sabre na ɔyɛ ɛɛ kure Agogo chairman, Asante Akyɛm. Nana Kodua na ɔyɛ Kumawu chairman, ɛna chairman Adɔnkɔ, ɛna yɛwura Asarbedi Ako. Ɔmo na yɛ kuro no mpanyinfoɔ a yɛn ba yɛn yɛ ba yɛn yɛba bɛto chairman bi ne Chairman Jokat, na ɔno deɛ ɔno nso na yɛ aberante a ɔne wɔn saa papafoɔ no nyinaa nam. Nti wohwɛ mu a, me ne chairman ɔde ne ho Kwakura Pia ɛne chairman a ɔkɔdii DC, yɛfɛ no Adwumadapaa Mankranso a Adigyama. That's right. Yɛn deɛ bɛka ho okuo no ho na ɔmo tete yɛn. Ɛyɛ yɛ welfare, chairman biara welfare ayɛ sɛ ɛsɛ bi ayie bi ba a yɛkɔgya no, onya program a yɛboa no, yɛnyini titi mu titi toɔ titi ɛboa do. Obi kura wɔ hɔ a wɔyɛ chairman, ɔbɛba meeting na deɛ ɔde fa lɔɔre fɛ kora akɔ no kora na ayɛ den, deɛ ɔde bɛtɔ aduane adi wɔ president kora na ayɛ den. Nti yɛte kura a ne yɛde boaboa yɛn ho, yɛtwa yɛn ntoma. Regional chairman biara nka ho. Sɛdeɛ regional chairman ka ho deɛ a, sɛ nka constituency chairman biara nso ka regional chairman fo association a ɔmate no wɔn kan a me kora me ne wo kasa yi, ne wura wontumi na da no. Ekuo no nhyɛ obiara ase. Yɛwɔ secretary foɔ deɛ wɔ hɔ, organizer deɛ wɔ hɔ, women organizer Nana Mampoma ɔwɔ wɔn leaders a biribi ni a ɔfrɛ wɔn ɛna wɔn hyɛ ideas. Ntɔkwa biara ni, but Nana Mampoma nyɛ ɔno yɛ patron hɔ women organizers no association no so. O ti ase, ɛyɛ kuro a ɛde ne ho. Me mayɛ organizer naa, chairman association organizer kɔpem daa mede resign. Nti wohwɛ mu anka Chairman Joka, the whole Ghana, ɔno na adi chairman akyɛ paa, 28 years, yɛntu ne da. Ɔno a ne kuta bantoma ɛna ɛkyɛ bantoma mu ɛma ɛbɛyɛ nhyiaeɛ so, ɛbɛyɛ kwada so, ɛna otwi so baako na ɔbɛyɛ Dr. Anane chairman. Wɔdi abɛpem ne yɛn yɛ time mu kɔ wɔn nkɛde chairman association chairman ne ma no, ɛna ɔsɛ ɔnte apɔ, ɛna ɔmaa yɛde maa ɔde ne ho kɔ Akuapia, ɛna me meyɛ secretary ne yɛ secretary, me meyɛ organizer ne yɛ secretary. Yɛ fana Ntwibo Osiako na ɔma nso nkwanta wɔlusu election, wɔntumi ama bio, ɛna yɛde maa chairman Abu Akurofurom. Ɔno nso step down kɔ contest primaries, wɔntumi anwini. Eti yɛ kuro no nhyɛ obiara ase. Ekuro no first no mpo deɛ, na woyɛ party chairman kora na executive a nka woka ho. Akyire ne ɛyɛ constitution yɛ wei yɛ bibi yɛ balance everything o. Ah, region ɛfɛ panto tam na ɛwɔ hɔ, yɛwura yamankwa tam na ɛwɔ hɔ, chairmanfoɔ a bɛtwa mu akɔ nyinaa ne saa kuro no wɔ hɔ. Ti sɛ sia no. Ɛhyɛ regional chairman bi sɛ ɔno na ɛyɛ patron, dabi. Saa de wei asate da pinkyin mempere mɛnyi mɛmu kuo no menyɛ. Ɛna yɛte yɛn ho, ɛna yɛkɔ yɛ meeting no wɔ ɔde no kɔkɔ apia so yie. Nti nipa bɛyɛ seven bi a sɛ eight bi a ɛkaeɛ no, wote ase, ɛna ɔmo nyinaa bɛdwɔn ne yɛ ne kuro a ɛdi bɔne biara. Ɛyɛ kuro a ɛyɛ chairmanfoɔ naa ɔmo personal welfare. Minya obi yɛ constituency chairman, sɛbi ɔba ne kaa kora ɔde bɛba no fuel, sɛdeɛ yɛwɔ regional executive, yɛwɔ national executive, na ɛde yɛwura ɔntumi chairman a ɔkɔgye na ahyɛn ɛɛ ɛɛ chairman association na ɛyɛ regional chairman for association na ano yɛbɛto dɔmbɔdu aba o, ɔmo kɔ pagya ɔmo nsa no. Ekuo no ɛno nso hyɛ ɛho ase ɛhyɛ obi ase, ɔmo ade fɔ ɔmo ɔmo association ɛni constitution bi ɛ. Yes. Our city, meda ase. Okay.